se wo fomo a ya san so twenba nemom ya tian na se wenti a ya wo mra enu bedie kan lawyer for mo gina se bi nyi obi a na ya santini ebi anwonafo ni nyina ya nyina ade baako ye ka se nkwan a enkwan ni siso ebi wa fish ka ho momane ka ho brekasa ka ho entosi ka ho enya na so nyina na ka bom na ye nkwan yo ene ye wo krobia sante kotoko hini fie sante ma nyina awura danso tikase awi adwente na fie ko bia roye mo ba kin Solomon Nyansani ye odi asante man obobo ne secretary akohwe wiase ama wiase chinchini be pene hwe ama ni din ba ko obinya asa bia nko baby enam de ntia ne nyansa ne na bada na hofama ene ne nkanko ne mpuntuo ene na bodwe kire enti ene ya be hie momensia na me ka cho asante mamu de ye nkwati amamre nya bibia mare nye ye na asante mam kro bia asante kotoko hene nko a ene wanyanyi yimu ye wo sesala hene wa ha ye wo buzanga hene wa ha ye wo nzema hene wa kira wo se wanyanyi yimu ye nyina ba ako akwele ne kokko nyina ye krobofo sequence wo dane ha na se nipa na da na se wo dane ya na se sabe bibi fufro da wa nyina da sika ba akoso ye nyanyi yimu ye kan hubo ye yim so a na bu ene asante matena se krobia asante kotoko na asante matena se ya na nanom himfo a ye be swai a kire kotoko hina me ya joma tum se aman ne wo nyina wa na so ate baabi na wudwu anu me yo na sa won so afna mun so an kire kotoko hina na ne ya ate sa wo se uko school na so so ye hunu teacher na woni classroom tim ne ye ba ye ya wo sa emrante fe ha wo hwe wo mo anso ni ahofa no aye danso sabi we mo ka so nko wi ade a wontumi nwia ana aka so wani obi atama wontumi ni sanse nyansa ne ade ne wosoro wo mo ne sabio adwodwantwie ntamotwe nene wo ma ba na bra so yema na ade bi nkonsa mpani sa papa ngma so amepa ngma so ni manim de na mo ni yem sa santema ne Ghana ma be koso ne nipa nu de me ma ni menua ni me kunu ne me wofa no yetumi ye eti ni ma be gina wo mu eti enei so wo ma ho fa no mo ye mmeranimfo na me pese mi hu se mmeranimfo de nkene ko obo mu chembesa na sa fe ni yayi wo mo so wo mo nko wo matra ye kra na wo mo ha eti na wo se bibu se wo mo kwa so bi de fiera mi fie na me tie no maba ana mo adwane abato a me na so ma yo mu dwanko bia enti empani se duedue mu odue nanso yo de estimate so pepa mo che wo mo pani mpa ne hwan ana mo kasa mafo wo ne hwan nana wadawo ma wafa ntete ya bia so be fa ntete ya bia to so na watete nipa odi nyansa ni nimudi anyankopɔ de ma na aduo mu se de be ya o mu tiri mu pɔ ya nyame nim ode ma mo no awie peye ana wadawo ma yese se awene te wo empanimfu animu a ebe nyira wo ha die nana ne wadawo ma bible was ne nka de ani me fie ha woni wa lawyer fo yi yo medasi nana de bi ebra so yima nkonsa ye dasi yo se de midin kan bo midin elder kwaku ageni mboatin yen ye gina ha ma Presbyterian University Law Faculty ya o santase school na bache wo mu ye sebe school fo a ye kire o mo ade o mu ye level 200 regular students amwa obusa ye nantese ya hanu mo eboko se de wokan opim so de se de ye na prekupe ye bibia no odamfu a na ye students baako se de o mu ye school fo yi ye student baako a yesi ne hene e wo kwaman na me bon din na gonwa din na bedi akobo atin ya otoso mienu da sebre kwaman hene a edinachi omo yi na pie no kwaman no students no kwa manya daje anko ebi kwa ni ye pani baako nso o inside om bi omba be friend okay omo koi eno na omo call prefect ni na nasare bafo eno frame say o na no na person ye kokwa aman we die amaso na na die ye beba opim so ho na nana ebisai a kire otumfo na mzo meba na ye nyina yakọ ti ana open na mkoto mo campus ene ye pani baako onso ye lawyer o inside ene say ye de bepia obetu si ye nyina hanso a ye twen esi sebe ye nuanu rawra fo no omne na na e kan sembi to mo wi a omama ye lawyer no ti inside o wi on be friend yes ye baya ni tia wanse ye betana na chi no swai akire otumfo na ubusaya ya man ye no ye we de men kwa me sempa na nei se ye ka se lawyer fo ana emranimfo a mudwumadi ne se bebia ewiase bebia
emra ho baabi emra nie bia no saka wo ho enti emra sebe otumfo a nyopitia na okọ efie nso saa enti mra nimfo omdwumadi pa ne se eno ma e wabusuamu awaresemu asasesemu adwuma bia mu se bibi etochew ne nkoyi a ye de mra na ehwe dwumadi ne se ebehiesie na asomdwe aba na ye fa mra kwan so e na aka no tubusa saa na meka no na nanti asama wo ka ye se obi gina me nchen na oti asam no kwachiri pa ye na ye sure se ye de mra na kasa mudwuma no mu de mra na kasa na mudi mra so na mo hwe se mra ba ye adwuma pepepe tie emra na me kan se enye yengu enye sebi Presbyterian University Law Faculty nko enti na mdi nkan kire mu kakra so oti ni ya nana debi ma me nua wakaba bi no so ade ma me adebi okay me kire mu se ba bia nipa wo sebi emra ya adwuma abusuam efie oba ne okunu emra ni fie ho a eho nkoyie asori de emra wo ho sebi efie importemu nye to fiti ya na wura ba bia na sebi o de opeso ye na akoye wan hwe ye no anfa mra no so anya adwuma o ba kire nti ye di mra no obusai si ye di mra no ye adwuma ye di ye adwuma emra anya adwuma enoma bi wo ho a enkoyie nti ye di mra no ye adwuma nana yo nana asama wo ka ye minimu me kam ni de me kasi so munyi ni se mo kosuku yi na mo de abetietia enipa bi no fa ahodi so nya saa na mo pesa mo kire sebi ade na ese adwenu bi ase ye kosuku ne de adwenu so saa se nipa bi nya saa adwen bi saa na adwenu sebi enye papa so obi benya adwen bi se mi gosua ngoma ana mara na mi de beti obi fa ahodi so saa de na kyese adwen pa mi de kosuku no ana nipa no enya adwen bi ama me saa no wanwen me ho adwen pa sebi o semikani ya wanwen me ho adwen pa ka se mi kosuku makosua mara mi kosuku makosua sebi nye mara mpa mi kosua de me yeden na mbetia obi na so da bi mati masa nso ente saa ye no pepepepepe se di asomdwie enti na sebi asembi wa ye bedue me enne na nsa peki ye hwe ne no kure di ebebem se de be ya ba ko obi nyam na sepo enka se asem yi se ni enti na ya na sebi timamufobi beka se asem na acha dodo ebie se enti wo mbomo a ewodo ebepie yo nana enti mo a mo ye mra nimfo e mra tumeche mwana sebi ye nipa die nipa be na enfum ye nipa be na enfum enti nye mra na be chew dwumadi a wo be ye no ene be emma akan wo mbadwo ate ase sebi na mdi nkan kan yi ene ye gina ha yi o yesi ye ntwen ye pani ba ko lawyer on the desk school na no lawyer Godlab Tingran oho sebi nye mra ene ye di ye ya ade a engi awuram ana nana adebi onim ya adwen enye mra ne ye di ye utie mese enye mra ene ye di ye bibia kie ba engi awuram wo ye de ko awuram ya hihye mra na to se wo pese owura ha yense wo pese oye wo ya yense enti eno pebebe ne ye di so yenso yen se de yenso ye di edwuma no enya ade a ebia mikoye bibi na emfa kwa mu a sebi ye gina ha as a group ana eku na emom no ankure opie ko no fie eko na bonte ko na adwuma mu obi aye adwuma na se wokoye bibi eti adwuma no mra no ono na akoyo na eden na ache no mbadwo ade ndi yenso etimikie yo na ntimi pusansa mo no be se anti moye bibi na enye na mo ka asem bi edi hwehwe beba edi wohwe ne beba enti Ghana mra no timi di mu gina court ana sa na me pese mi hu ye mpa hu mo mpa hu ma yini tie ye mpa hu ye ka hu sebi o man no ye ka hu bi ana hu ti bi da ye man o man ye ka hu na na wontie wonyi ni se ebi amode ya moye santimanta mu mranimfo nti na musuro na mode mra na ye adwuma munyi because ansem bi ye menwanwa minim dia meka ba mane nye onwa ana se buku no sa na de twafa sante sa na twafa ba bia sa na munyi na ese musua no pepe enchia enko ba bia mra ko no atitu Ghana mra kuni muka no brofo sen mo se constitution se mra mbadwo ade ase ndi ba bia ana se ensusu bia nantem
nso so ebi e nantem pepepe na de bi difference bi anim ba bia enti me nua be me ba fasare se ogina ba bi no ka asem bi ebi a mekun obi ebi a meyi obi enti ba fasare na wo gidi se Ghana mra ne betumi afra no de na gina court ade enti na enti minfa sebe o e Ghana ni eno won so ye e kan say ankure se sebe ensamoni di na eden e chedi ntu oni din ntu oye bibi na ntokwa mu a sebe wo na ode ye wa wo na abefa asem no nyame na mefa wo na ade no hawo na abeka de ba fo de ye mi anyame de sanet ye dia me so betu anamo na me de no afa mra kwanso nti ono so ofumu a mra no bedi no enti na wo ye wo hini yi a wo ye mra dwuman wo betumi atoto ho ase a gina baabi akekansem basabasa bi wo ye wo hini wo sa enim mra wo ye mra dwuman wo betumi agina baabi asa ho gina gini bi akekansem bi ene nema basabasa bi wo hini no danchan a wo dwene wakonwa se me ye wo hini nipa hyemase manim wanyam me sanso so eye mradwuma na betumi asa ade mra na to asa gina ho ana me nsem bi ye me nwa yo we de mami yo anu tie na me gire mu ye sebe ebia me so hene na me yo hene me elder me sa kira de we elder fansa ohene Matias me bi yo me to so be yo anu me to so be na me kire ni ye na sebe ebia na wo kasa anko ye se elder kwa dura hivie no akoda na ohene me yo hene ni mo me kira de Presbyterian University law faculty wana me kira de enti na me da mo anu a menya akwanya bi obusa masem okay obusa asem se enti se me elder ana me yo hene a mitimi akogina baabi akeka de yense se me kan o kan yo wa qualify no wo se de yense se me kan se makan de yense se me kan de ya se na man kan yi me de me nyesa bajwata me nyesa sebi nimdie no a nipa efie ye fa nimdie frifie entity frifie ye fa bi wa sorry ye fa bi wo traditional ye nananom tete enti ne gina yi amamre ne amanne enti ne gina yi ene ye fa bi wo babia obeya adwuma kura no adwuma bia ono mra adwuma bia ono values and core values mission statement adwuma bia ono de oba Presbyterian University discipline everything values e wo sa pepe na adwuma bia even excuse me obi sua etirebo okwo hwa ne master be genza ha de oba se ni se ofumu a ebi ko tumi yina di otimpam no na emom medie kokwa geni mboaten elder min ko gina ba bi nkoka de ensese me yeden meka na min ko de ensese me yeden meye se ndi se me kira de wo no mo a na no nkyese me wo kwan se bitimi yede ese me pebia ese me de entitie no edi etete enkola no etiti ye wo fie ni anya bi firi otumfo no mo ni anya bi firi asore nno de ese me di o ma no mra so na me ye ma de pepepe mami ade bi yo sede nyame nipa ya oda edoma no obi asebi oda edoma no bia no sebe abrebi oto na no nareka na niam ebefi na no beba ne yanyansade a enipa besom obi a okasa edom fa bia no hwese asem beba bonti bia enipa benya so mfaso elder se wono de onye sada eba ne sa no agu ne hoanim ase pafo asare wona woda wo ma no mi bebusa ukosa bi bafo asare ni monyamfo sebe wo ma me du ko school sebe yenhweso de na be famra ya adwuma na yi nipa bi firi mpokyirem eti sede wa ho ofisi tie sede na mo fe adwuma we de ni monyam adwuma enti obetumi agina bonten na wo de mra na ya domat no tietia so na watene wo ama wura fi wo sa wo ye krachi atade ne kura de shawa wo danso obetumi agene ho atomra na twene tiawa minzumi nyasa yantetie no ade baako a yechire brofo kasa ye kase the law profession is a conservative profession nti woni ye wo kasa sade wo da wo ho adi kira mansan no wo se ema adwuma no ebanyam enu nti no se meye me want tiemu na mejina abonten na ma ye niema bi meka kasa bi a ade anim guase ebeba adwuma no de abi ntumi nya bi bisa etia mentete kura se
if uyi lawyer adwuma no kra to nkyɛn a ɛyɛ mentete a efifie ɛnkyerɛ me saa timintu me bi saa ɛyɛ sɛ obi anye ama ne ɔyɛ no ne efie ntete ye nyansa de ne efie fa pem no anse na wa ama ne ntete ya no so ne buku mu de na ansa na je sɛ wono nwoma no amomosua no woto ne de abontin osua na sɛ mu amudie be mentin nsɛm bia se o mi wani sɛ ewiase no nipa de egu ahodo ebio ɔsɛ obi a ne efie so a wofire obi wɔ hɔ a ɛmfa ho ne baabi a ɔde ne bɛkɔ ɛmfa ho ne baabi a wɔbɛpagya akɔ akɔduro ni suba yankasa nkasa na edu baabi a ɛbɛda adi na dwumadie yi nso no yɛwɔ mmerɛ bi a ɛkyekyere yɛn that sɛ wofom a yɛsan so twe wo ba na mmom yɛteaw na sɛ wanti a yɛwɔ mmerɛ ɛne wobɛdie mo so obi gyina baabi kan nsɛm bi ade ɛko owie ne de basa motumi ɛfrɛ no oh yes Ghana Bar Association no wɔ hɔ sɛ ɛma kwan ɛma mmerani ni enyina bonten enwu adwuma no anim ase so ahu enti wonne ye bi ɛtra dwuma die no wɔ nhyehyɛ a ɛbɛsan so atwe ɛde aba na mmom sɛ yɛtwe ba na sɛ wanti a ɛmra ne obedie enti mobabo nipa no mbatwe nipa na ba mpresa ya ansa na mra ne de egina depending on situation obi a ne de so ho ɛwɔ yɛka ne sɛ ɛwɔ mfomsuo bia ne ɛho asotwe so ho enti yɛka sɛ the graver the offense the graver the punishment enti sɛ ade a wayɛ no enkoyi a yɛwɔ ho nhyehyɛ but it depending on ade a wayɛ no ɛno ho punishment ɛna yɛde bɛma wo na mibusa question bi sɛ obi yɛ ade bi ade anim guaseɛ edu owe ne bɛba Ghana Bar Association ne frɛ na ɔde bɛto nsɛntwerɛfoɔ ni mensɛntwerɛfoɔ de to abɔnten sɛ o ebi a yɛ atabi ana kofie ɔyɛ ade wei na esan sɛ yɛ dwuma no yɛ mra ne nte sɛnti no yɛtwe na ba yɛbɔ de kokɔ enti bi asɛ ɔyɛ bibi sɛ bie mu deɛ yɛbɛ ni sɛ amani panya mumu arehwemu ana oh MPP wɔ hɔ a Bar Association no release kind of press releases regarding different individuals. Na enya asem bia so na ya eba beda da bonten asem bi wo ho a ya kan kokoam so ho ya say the law applies equally to all. Nanso ya gidi nso say ya gitum so say equality no ye omu ahodo so ho enye nipa ye nyina ye ntumi nyepe so ati ase ha anti asem bi wo ho a nipa bi wo ho a ye wo se de ye ne won ka no ena kodru bia wo se eba bonten a eno so beba bonten yo dienti a meka sa no wahu dienti a meka sa no ye ka sa mranimfo anase emradwuma no meka minim de meka kosi ye na nadom ahene eye mranim ni nanso no eniama wo ye bia yade de okon beba ade ntetimu beba emfa bia koye ma ye kan lawyer for amugina se bi nyi obi na ye santini ebi anwonafo ni nyina ye nyina ade ba ko ye ka se nkwan a nkwan ni siso ebi wa fish ka ho momane ka ho brekasa ka ho entosi ka ho enyado nanso nyina na ka bom na ye nkwan tie nyina ya ade ba ko ya na nadoma ni tumi gina kan nsem bia na obi otenchan sabio ono nanu ndu bedwem to kasa obi oso emranim ni nti dia na Christian Council for kache no edia na House of Chiefs for kache no edia na security for mpany for kache no edia na Ghana Bar Association kache no ni nsama woka nyina anya ade ehye nkran ni nsama woka nyina anya de ehye lawyer dwuma no animonyam ni nsama woka bia ye ntokwa enti na mebusa sa na mo mra tumechemo cause na do man ni bi no madwen yo mo se emse wo yo ohene wo ye mrani nim nti no emre bia nso ni mu enti send ye samra tumechi ne dia na ye de ne ye na do man ne tumi ka se me mekum nipa na makoda na do mafo beba abehim
bonofo enti sansam no egum adwuma nanim ase de otie krase a onya sa akwanya we musam no abrebe obedi mu atam ebi se sa asotwe wo hode a na do ma hene nka baako onka mienu onka miensa waka bebre nanso ye hu hwe ensori adwuma ku a chesa mo na mo hwa ma pepepe ye ba na obi ankasai na nanom so ye hu national of chiefs obi ankasai bamba adwuma ku o mo nkasai nana bafo kan efie ntitiye school de ye fe bibi morality and culture me kire African studies idigwa na medi akire no bibi sua de bajwa de aze mba bisua de nti e ba sa wo ye morality na wo ye culture na ye values wa na hu ba bi awufura wo kasa wo didia whatever you are doing wo de to hu no hu ba bi a wo ye den ufure edi na we no ya twe hu afure hu eno de nana eno krade nti na mabusa mo kwahye nyema yi wafiri me de metiefo nananom ahwefo ne etiefo samo hwe ensem yi a lawyer fuei ne reverend kan na je se adwuma de ani monyam adwuma ya on behwe se emra be pepepe ama de oni kamafo de oni obia na de emra chekire no nanso onya brantan fanwitwa no obetumi ayedai age ne ho afrim na je se omo ye se ko omo ba beje edom afrim pochirem enti sa wo hwe se de nananom ka se ne bafo asare ka se nana reverend so ka se na wunya ntete ye pa ofie na ade akoka womasua no na aka bom na abuild o mind no na wo so atumi ne mra adiesie no waje obi afini pochem na chese wo mo de nka eye chese adwuma mo ye no eye asori adwuma enti eye me nwanwa se meyi na nafrim na adom ahene enti na bom de anya wo masama me na meka adom ahene wo ye adwuma se no watumi ahwe se wo ye wo hene na wahenie no wantumi anwa wo se me dadoma no ye kwa ye kan na nam ye ka so bi yo hena ebuo ni ani die fata no eno so kwa na nchen mesaye miranim ni eno so mehwe se me mamra ya dwuma esan se ye se ye bodam ebo fifie dia na wasa wo ye wo nhyehyɛ pa fifie no obi ahwe so asua na obi so kwa adom miranim adwuma no enti ama ne sa wo hwe nkyeremu a bafo asare de maye na reverend de maye dia na kyese na na dom ahene nsama okeka no ene na ya asam sebe o se entiti ye fifie omunya omutiti ye fifie na ensa omo se omo beye niam ye nimguase ene adwuma no so mo kwai eti se adom ahene we de anyo mo na ekon adom ahene anhwe we enum nyina na konwa wote soro ne ne ntete ya wonya ye ene ne ngoma suade a na wotie ono ne nkekan na wotie de aloyafo kan ene Ghana fo mo na mo bejeje asem sebe ansa no me di score to ahye wo ti mo fa ansa no entra so ade bi nkonsa me damas wo di abotre ne to bo ase ne brebre kuma di nkra gojo ya wada wa wo chami putu akwa kwatwebrafo enso ukuni ya wada ena di nkra foforo so afrem so akire wo ya wada kuro ya no abrafo so ne eso ya kan obi opapa so entu ne jan ada di nkra gojo so ya wada no woni na busuya wante ntimi jakari sisane man ne dom kogo no fi ya se akoto yemu kuna pa go ya wada kuji aye ne san na busuya nya kwa ato na betu go ni dan san olo ko na tere besin aye fe na komen dugu o man fi no di ye nyaye na kuna pa go to su mi o yi sika fi suro o de chef la finance la finance tre conference de ji tre si so man ta no su no me ko ka jere ta no su ano 19.3 billion parce ma blé pour nous on a préparé parce qu'on a ça me trouve ça santini be din to okura buta na maninka tri manin pien fluwan santini pesia buta na maninka tri manin pien fluwan and one thing should dream na ske gani jina ya twa mo ahia na ya no me e fi to oduma nko agba de na mpanyi pensu besi ne ko je ani se to edi enti ne ni pa ne bere wo agbo ni ko okura ne bro mpempran ye ske twa ko fina da rumenti ne ni pa ne bere wo e fi tamanya ni ske jwa hyehyɛ untu bi ntudi da ena munyi bi so mfirim se be mfiri maaba so wona sante ye brain be firi ya pa manini kanfo na nyansapo wo ese no be nyansafo yi sikadwa hu bambo ese nkondonko wani wo se no bo tentumpa na aprede na mediana amene etwa wo hye nyana awre akyekere fo no ene ko do o kanfo
Wasaji fogunya kwasio, prasantinage, trasine. Wasaji fogunya kwasio, prasantinage, trasine. Kotokwanye trase, krobyaine, trasine. Kotokwanye trase, krobyaine, trasine. Mema krobya ilifia ngumani kotokine. Mema krobya ilifia ngumani kotokine. Asante chanto mo champon fine. Asante chanto mo champon fine. Asante sesebo suandite. Asante sesebo suandite. Robia santinage trasine. Robia santinage trasine. Sechiche modinga isio. Sechiche modinga isio. Why nebanya sejuso supeni ya gaba kuma sika for bano. Why nebanya sejuso supeni ya gaba kuma sika for bano. Binya sebian kobe. Oh binya sebian kobe. Amana tedi feba de mefe trasine. Emmanuel tedi feba de mefe trasine. Sechiche modinga isio. Sechiche modinga isio. Wasaji fogunya kwasine. Wasaji fogunya kwasine. Opra santinage trasine. Opra santinage trasine. Wo kumeja kopra de mefe gunya kwase aduna chenera. Utufo Mission tankese kan tankese. Intori ne chire nana ne me. Ochida ko nana ne me. Ko bia debra nana ne me. Mini apani ni abeyi ntori nimpa. Richu ochibedi akon enso ye mini apani. Sompa amana nam so asantemai. Na do soma ye kwa telefon pon. Ekokon ko den. Ekoti ne so de besomwo. Eno ena me. Debra boatin bedi akon am tosu mi no me beto aso. Asante ni mira wadaroma mi sei na mi yare. Se wo frɛ me na se mama na me ton tankasi.
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore so tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede